ketenkete bi pe ene ko so na emom asem bia ye nim senka etaisie e wa ba election mu no eya enura de ba kokora ne ho etimi ko so na enura won to abare nyina wie ye no NDC pania ogina mu edema won eye Bernard Ebediako Bedu wasesa amano bebre na ne onya ye nie 18,199 eka one pe eka baako na ko nya 18,200 Sompa na wonya ne sa no ena ye hwe ya ne hu se opani afa ne se Kwame Asumadu ya dodo na bona menane owuo ena gina mudi ma NPP amonyekuo no wono nya 15,235 na penny baako no so gina mudi ma Liberal Party of Ghana LPG someha ye friend no Owusu Patrick wono nya 82 ena rejected ni amanfo to say ne nko ano ye kan na enye yie no eno be ye 303 eno nko akura twa obi ena nam so ema abatu komisa penny pa ya wono ye returning officer e won patam ho no wona nso na wade tudwa no sei and watch answer the fire. By the grace of God, we are done collating the parliamentary results of Akwatia constituency by election. Here are the vote cast. Solomon Asumedu had 15,235 votes. Bernard Bediako Bedu of NDC had 18,199. Owusu Patrick LPG had 82 votes. I repeat, Asumedu Solomon NPP had 15,235. Bernard Begiaku Bedu NDC had 18,199. Owusu Patrick LPG had 82 votes. Total valid votes 33,516. Total rejected ballots 303. Total vote casts 33,819. With the figures mentioned so far, Director, with your permission, I, Eric Osu Jemfi, the returning officer of Akwatia constituency, declare Bernard Bediaku Bedu as the MP elect for Akwatia constituency. Thank you very much. Thank you very much too. Returning officer, yeah, no did you mano, Eric Owusu Jemfi, and watch us and okre abato no nipa dodo akwato abano 33,819. Abato ampesia so no nipa to aba ho ne be 60,000 e akiri. Na so nipa etimi kwato abano 33,819. Ni nyina be fa ne saa. Na so Bernard Bediako Bedu wadi nkunim semra hye bedwani. Na san kunimi ho ana manfo ahya ase kasa ho a Second Deputy Speaker Edema Ghana Parliament Yewura Andrew Siamamwako ya wono anso na ye fomina mra sebedwani ye kobusa no bra na wono muguso eto aba no na nkenkan ye kura wo mo hyedan kenkan wiye na aka baabi no eno wo kyesa sese sie se kobase kine ye di ho nkunimu a enya adebia ehu ane ntia nto nwomo mfrɛ won ena se wo sono nso kura na di nkunimu a wasono no na de wo mo pede ama eye wo kra wo no mahwere se wo mo de hye na ni onyam enti nya de bia e ba be ye wo sono hwe e wo mrase badwafie ho na efe ba kine ye nso a wo mo kase wo mo wodeda enti eno nso nya de e ba be ka ho ama wo mo ho one ma hyehye bia aboro so asensa de nanka ese wo nom ehyehye no e wo mayi ye mrase badwafie ho na emu no Yewura Siamase se wohwe nipa dodo a wono mo ana nkonwa dodo a kine yamanyoko no wo ha adu wotwensia ene se wo mo pe bia ka ho ene wo mo de adu wotwenson no a wo be se eni ha eni ho is neither here nor there enti se wo mo tu ye emfaso pa e wo so e wo badwafie de enya de adi bibia ba beka wo bia de ho nanso wo de yenti sa de wo kan no. Terms of significance, I personally don't see, because the number of the minority NPP, if we win this, we are winning just for the soul and the image of our late brother.
it doesn't add anything. And I don't think it also add anything to NDC when there is a win. We are 87, they are 184, something like that. I mean, significant, I don't think it adds anything. But it's politics, and you always do use this to assess your political position, the structures of the party. As we've gone through since election 2024, we are about 8 months now. We use some of these things to assess the position of the party. Other than that, in terms of the actual parliamentary arrangement, I don't think it adds up or subtract anything. Eno ya yewra Andrew Asiama Mwako from Namra Shebedweni ya we second deputy speaker edema Ghana Mra Shebedwem no na atese na wokasa wo kire se wei ema amanyuku no ehu ne ginabre ewo mpesua no so na wo akwatia by election nkomo no amu no eno ada because na make and few hitches minute ena ekoso na eno a won kire se won wo hwa eno hu se mighty minority leader Odehyieba Alexander Kwamena Afenyo Marking wabo wuro mu wo NDC won mu constituency office for adan a wo kwachia wo and wo say how for the way oba ye MPP for the na wa nim we adan na won ko ho ye nim wo twa kaben and ye koye bibia ho kakra ho na chief so far azoka ya wa no ye NDC won mu national vice chairman baako wono wote ye pe and was say sa boy no owen enom so boy ben o se Afenyo Marking enom so oh chief minority leader o so munyai wo boy na minya no a ne amaye no wono akwatia ha obedwane kura eno na Afenyo Marking ti ye pe no se he hwan ba nie hwan da ka sei chief sofu azoka munko kan chene se me e frem Afenyo Marking mi so no kapre wono de ye nim se one na azoka boys no ne omunima no so mo bo nkrofo oku nkrofo na wonti menya politics obreko aye hufo etimu ko kanche no minso ne china ne opese obeye bia no wonye Afenyo Marking nsem I am the first time on threatened, but the young inti me brother me catch MPP pay far won kan full soldiers were ground inti ma azoka nen nsam kekan oma obi enye ehu no on trank on shade dem there so politics won far isro yen was akudu yen pay far was a party mbogbo aze oye JB dan kona ne chimba for work at jail wo wu we fiase was akudu na was yenti ma ya mo bi ma ehu bi emba eni wo ni dado zamenhu akotia yen youth ejumazin etuwacha warrior no mwenye dadu mwejizi de 2028 ekrunya bayanintem na yetu yemusiwa nkunimzi baba Odehyieba Alexander Kwamena Afenyo Marking mighty minority leader wasi yenya politics emfa ehu enye enti se sofu azoka wasu o ehunehuna bia enye wano minority leader so ena eso de ba eno ena Chiniama nyoku no de oma de otwere de ma wonom yewra fififi ave pete wono so de beto so achese wo modi nkunim wakwatia wo mo san kwa akofa Tamale Central e de api so na de ntia wo mo kwa akofa ya ebinom ka se so no twen na ho de ma wo mo ntenka kwatia na yese wo mo gya mo de se na skumie ni onyam na wo se hwe for the way na hwampo ene kan womu nyina benkum ana womu nyina nifa womu nim se womu wipu bottom akra nya de ebefade ama womu Tamale Central enenti na womu twe wo ho firim yewra fifi abe kwete. Constitutional reviews are things that we should always be open to having because after 32 years you always want to bring changes, so there's nothing wrong with that. So that conversation, I think it's a conversation NDC and NPP we should be able to sit together and even have an agreement upon. And once we do, we both will be able to push that in Parliament. But that said, NPP tried to literally create impression that we stepping away from Tamale Central, used to step away from Akwatia. The truth is this, NPP knows they have no chance in Tamale Central. They could bring Bawumia and you lose miserably in Tamale Central. So naturally they will not go. So that was just a pretense, taking advantage of their sympathy and pretending, oh, we are very, it's a game they were playing. Akwatia is a place where we believe December 7 we won. It was declared for them. So we believe the people of Akwatia needed an opportunity to make a final choice between NDC and NPP who won that seat. Eni a woti ye chọchọfọ edema Chiniama nyoku no yewra fifi kwete. Akwatia hwa na yegyina sansan penensa bofo. Wono ne nam eho apaso.
na ye kan nyina no sa asumdwe ba ya bambosam no ho na asumdwe ni free eno na IGP ononyamfo Christian tete yoho no wode nsem atodwa no wache se wi ase obi ntonsa mfa nhyira ne busuefo ena bio he ni obi betimi ubegya onan na so obi beboa mo agya nan enche se wankasa wadwodwo ho na wagya onan ni nya ne se wo mo ko ye amanfo ebinum asase ayedin wo mo mpeso mbeka ni aprosifo akoye wo ho na emom wo no se IGP no wo beka ewi asimpani se nkyere nkamfo ne ho de nanso wan kanfo ne ho amanfo hunu se adwuma no wona ye kra eno no wache se prosifo adwuma wono kɔbɔ wo ho no se wono de wo kapa na koma ato ne yem na we yense na ho ye ne daso se nyame ya adoma general election no ebekɔ yie pa IGP nsɛm Everything is going on smoothly as planned. That is what we expect to do. Now, to make sure that at the end of the day, we have a very smooth and peaceful elections. So I'm very satisfied with the performance of my men on the ground. This election is said that we have all regional commanders, all POMA members taking part on the ground. Yes, they are all on the field and working with the personnel. So everything is going on very well as we have planned. So I assure you that we will do so to the end, to end peacefully. No, Abdulkumar is a thing of the past. It's a thing of the past. We are moving forward. And then, as I assure you, this one will be an election that will set a stone for future elections. Many other elections ended with some skirmishes. But I assure you that nobody can attack you. Onimianfo Christian tete yahono IGP ewo man Ghana mu nsem ene etiye no ene ye free yewura tete yehono die a ye toa so awura mampani aboboa no Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama na wama audit service no na se kwan se wono munya adwuma wo munya ne yese aban nyuma hodo ne nsase a akwakodidi ankrankra bi ho no wo mfa wo nhwene enhwe mu pa nhwe mu yie enkosi ase mfa wo nim film na wo hunu baabi efiri ne de nam so emfinhia dodo okura wo mo de gye se han na wo han a ena se ye ton na wo mo aton so a de wo ton ma wo mo titiru efiri emfie mpimienu ne dunson ebesi adunu ennanum na bra wo ka sansem we no na ye nsantwerofo wono mo wo hodeda. I've directed the Ministry of Lands and Natural Resources and the Lands Commission to immediately undertake a comprehensive audit of all state lands allocated, leased or sold, particularly between 2017 and 2024. This audit will cover lands acquired for schools, hospitals and public institutions, forests and ecological zones unlawfully converted to private use, any transaction tainted by conflict of interest, abuse of power or political patronage. Where illegality or impropriety is discovered, such transactions will be reversed and the land will be recovered to government by law. We are not on a witch hunt. Those who have legally acquired land through proper processes need not fear. This exercise is about fairness and justice. The Sale of State Lands Committee has begun its work and will soon submit its findings. That report will serve as a blueprint for rethinking the management, allocation and protection of state lands. Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama ena ekere se wenya bayichie na mmom se aban sase babie kwakodie kwan fa so a ekodi ho ene ehon nkratasem eto ahodo a wo ho ne mre wo ho titru se ye hospital asase edwade esuku ne nema etesa ya na akwakodi babie no ena wahye audit service no se wono munye emunhwehwemu kane pani ano ono eda temu adwuma na no ewo man Ghana mu ma me sofa yakufu sese o ye council of state member wono na yaka say wose baby a wono watena ho afri ho pie no eho ena na justice Gertrude eraba esaba tokonu no wote na watwe ya mu ena Ghana mampane His Excellency John Dramani Mahama chirokrata tenten eba ye ekire se wayi ne to akonwa sane na no committee ne baaye wono de report bre no recommendations e wo mu anasa maamane yempam no na afei bench ne so okura mpo no wote e wo Supreme Court no yempepa ho kama yemfa akasha ne ade nyina ntwi ho na yemane no sori free ho sanse waye ho fi na e baaye maame no justice Saki Tokono wajapa wapalai sanse wakochinchia ko Commonwealth Court nyina aba
ɛne na nam so ma former chief justice Sompa Yakufu eka chen say mame ebeya pejawani fa hwe Jesus esanso ono an ebeya mawo wonfa na ni hwe nyame anim esanse ne aba nyina no se oye gidi ni na ogi nyankopon di a wono na betimi awoda steps e de amawo. That you should take heart that God sees, and sometimes when you go through certain things which you think have brought you to the end or to your knees or something like that could be far from the truth. There could be bigger, better and greater things that the Lord has in store for her. That is what I will tell her, and that is what I'm going to send to her as a text message. Because when you're a believer, things happening today, they've happened. So you look to God and you move on and you allow God to manage the rest. So we jidinia ni abetimi aya ne se ni oya den akura wa hawo ne beba nanso eba fa ne nyina gunyame anim na gya no na wanya ne aka nyina mfama ma me Sompa Yakufu na futuo ya odema Gertrude Esaba Ewuraba Saki tokono ne nsem no Erintia no paya futuo no eyetiawa bia ne ho a change kakra hye ho nanso se kakra eba ya no wape baabi de ato na ayenkai dum titru ni se odi besi dan ya hunu na Odehyieba Company Limited no wono na etime boa madan no wo hye ase a utimi wie nya baabi a na abeto adanse ho ne amade ahye wodan ase na abetimi awie no emfa ho no odwuma awudie nanso oto na Odehyieba Company Limited ho a eye papa na esanso eboa ma utimi wie ekodam asondwie mu de ede hyase de ede kwakọ wie ne nkyɛn na wo Central Steel fo abona baso se eba no kredie ewa dansi ho ne mato mu a eye wonoa ema steel tenten kakra na wo mode ma no se wonfa ni ne dwuma we ya mekan se yenkran kumase ana baabia wo bia no na Odehyieba wo ho nti efre na ekọ Odehyieba sempremo 0204 355 na homani ya no wafre na wone na kasa eno ne makasa ebo ne secured hanopai secure sanitary pad eno na woba bia wasi ne nyinta so abosome eso a wokosinanim na wohunu biribi ya nyamede ye mpatade eba ne sa wose wutimi boban ye na ne banbo no nso no esa akura no esiesie ne mayo ema neema ejina na woye wo basima eba ne sa na ekobase ahemfie no ye kama sa na nanomba no wo mu bedi asem a wo mu di asem korogyen asem trene na enye nintia na mom eyedima na meka ne sei no mama Excellence Cosmetics so was antimantamu a kan ho kosungu no so won na wo eno ne ye ne Ghana ha ne boafu na esan so eboa esiesie ma ne ye ano page ahoma no 0243 862 158 secure sanitary pad wo ma homa na wonsanka bi wo mo a eje ton so keka emfaso ewo so enti wo ye soto ene e kan ho kwagibi na wonso ton na di esomfa so kane no na ansa na ebepie ede efiri efie akoye nnwuma so na ye wo biribia wonso da no pa na ya kan hyedida na esija ho ye frɛ ne dudo sa dudo no na nanom ne ndie mu no na boye nipadua no nkom wa wo mokuti anyarewa ho ban ema na hoɔden sɛ de abere bi betimi akoatia na adwene ni so ene tete atempɔ no 2074 fo asa akɔ aba T74 ne etwa ne ti afrɛ no ɛyɛ mi booster tete dudo no a ene ntipe binom ma abusuani nyinaa no nom bi na mmom ɔyɛ ɔba pemfo a menkamfo ma no ɛna afei wɔ ma akɔda no fo nso a ma ɔnkɔ ho wɔnim finhyia du mienu a ya yɛn frɛ no sɛ wɔ mmra na mmom wɔn ma aka deɛ momfa ne sɛ brato ahyeta wɔ baabi a yɛto nuro 05016 28 93 ya na wafrɛ hɔ na wei a yɛkan wonom dudo no wie na unya ntoto ho bi kura ɛne de aka yɛ nsuo enti unya wie ne saa uhia Trisco Energy Food Drink de na for wo mu a emma na for trenkan ewo wadwuma wo yɔ so no anopa no nso mekamfo ma wo Promasido Ghana wo mu na ayo enti eyema mmofra no ebie wo ma dwenem ena mpani no nso eyema wo mo
emo ahoden emo otimi ye nnwuma no eye ne yie ewie pɛ yɛde ne nyinaa si esanse sine ya na wieye ɛna yehunu chale no yehunu chale ne saa no endpoint homeopathic clinic Dr. Edubuaten wono ɛna de homeopathy ayaresa aba Ghana na ason abansoso enti menim baabia wo yare ne fi emfa nkone nam maye mo hu nkekansem binom abra endpoint fo betimi ahwehwem ehunu yade ne fare bai asan de adura ka no ama ase atu enti a shell signboard and crime spenters kwano so ena kronoma bo hia santimantemu kan hokɔ na kɔgye wo madamenti ye na ye homra ye ba abamu anu amfinhia du nsia wakwakohia ne kwahia kwamuwo ewo galamsey fo nsa no ye de brewo Point Homeopathic Clinic. Ghana had the obi enim sesa ye prostate. Na baby omutibi ye screening ema uhuni ye etu asia. Na eye Endpoint Homeopathic Clinic. Anase eye kidney, eye liver problem. Wofa baby ena ajujuo. Na the friend premature ejaculation no a be maybe a woni wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ebra Endpoint Homeopathic Clinic. Na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Eye Endpoint Homeopathic Clinic. Wo mo demufua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wofa baby na ajujuo kidney problem prostate die eye Endpoint Homeopathic Clinic kuma se ubehu Endpoint Homeopathic Clinic ewo kronoma bohia ena akra hanso so die wo mu ginemu ankasa ewo spenters bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathic Clinic obia ebekiro for Endpoint ewo 0244867068 ena 0274234321 Endpoint Homeopathic Clinic wo mu demufua Kweku, minim sawa yeshe. Me kraman nane. Nanso ebony show hwa embaso. Mane honsepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view means a condom. The condom mulia then it's not on, but as a condom. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, enen so biem. Hey, time eba me hwa ya me kan se yi ba kwin. Ani wayi me ensen. Bra, sanya time eba me hwa esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time eba me hwa, me kasa me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time eba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time eba mixture duro no ene ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atudie malaria yi bi ansa. Se opetam heba mixture enuro dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba ko so wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA agi adwade nkratoa yi atu. Na fa na moko. Yeko ye train wo garden nim. Na me pray ne. Mama, javelin. Oh, sa. Na plate no so e. Mama, enye plate, discus. Yeah, training every say ya besa ya inkunim difo. Mo ase munim se, ansa na mo bedi nkunim no. Mo hia hodin bebre. Se ye chocolate taste ni tu nchen a. Ene fota e what Swiss comunu kra energy boosting vitamins. Ni minerals a. E po nkunim difo. Mama, yeah, that's it. Me mo fe ya po mu di hu hia. Swisco, power
power your dreams. FDA aji ejeje in kratoyatu. Tontonte. Yenum nsane efadwen. Ne efadwen ampa. Say na nim se brebi beba ama tontina 74 upaye ne simple. T74 abeye adru. Tontina 74 ana T74 asan hwe dwene asina nanom dodo so. Se de na do ama enya ana tontina 74 ana T74 ebo nipadua no. Ema immune support enti obi onum bie no abrebia ne ho 050-162-8931 and a 0246 ɛna ɛkumɔmɔ hɔ yɛ nipa bɛyɛ sɛ mpemiɛnsa deɛ wɔn nyinaa pre mu ɔden paa yɛ ahodoɔ akɔgu Taliban aban ayɛ asabea ɛwɔ mpatam hɔ ɛno na ɛbaa yɛ yi wɔn de adupire kɔta ɛna wɔn de sisa wɔn mo a wɔn obi ka sɛ wɔn te apɔ kakra yɛ a wɔn deɛ owuo biara nka wɔn yɛ a wɔn apirapira no wɔn de ɛnsa wɔn kakra saa ɛnam so ama mene wo kasa yɛ yi. Taliban aban no akyerɛ sɛ wɔn hwɛ mu paa baabi a wɔn bɛtumi akɔ mmoa kɛseɛ akɔgye mmoa kɛseɛ paa no ɛyɛ United Nations foɔ ɛna afei international organizations no wɔn mo nkyɛn na wɔn se many workers say UK aban no pledge €1 million out the dollar no more $1.3 million and I one of the mawa many workers say no akwaya niama kakra omutimi de abobo ho kakra kan so one de to de asre afa Sompa kase so akire say ebe ya nka wiase nyina mre wo momoai san say Afghanistan man no one ani atutu aka wo nsem Mampene John Dramani Mahama e de ato audit service enim say wo munya hwehwemu e wo aban sase ahodo a ewo mayi mu we yensem e de bre onu bibia eno ana Kani Chief Justice Maame Sofia Akufo enso ka chede nuaba we kwa ni nuaba kuma Gertrude Saki Tokonu won hwafa na ni nyina nto Nyankopon anim sanso no nanim ne ye eno ye manema eno ena na kwadwoje si company limited eso yasene boy ya bombere timi ye de besomwo
ya Endpoint Homeopathic Clinic ka ye nhome ye do ende na mo Twisco energy drink no ena forte woman to promote dofo edisi yepono so se yemfa no nsommo na se honamakwa no wa ahoden a 2074 yentimi nwane nya no de nti a ene ema na ma yasomadwe nyina no secure sanitary pad wadama efa ba bia titru ne yankurabata no triple A mine Odehyieba Apam Dadaa anopemene Obrempong na kwaku ampoma yesi ha ematiefo nyina moniti a enya na ye dane ye ho sima ye ba Ghana Today to aso